oh galamso ena asofo no wen anyansafo no omo wɔ he Ebushafo mamu nyina akwaba eba Ghana Asem TV GH. Pacho mesrem like, comment, subscribe. Then your notification also so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. Bushafo yako NSM anyway. These people say something. Now what we NPP Nino what me ato trinebu one antena wo de no nam said there or no NDC ni wa hwe o mo adwene keto asa once na we ka say we say no be ka asem na what of so so we be nam na me dey see her ye beto us. Yo, Mida, I say thank you so much, Sabrina. She has been missing in action, but speedy recovery as you treat yourself. Okay, therefore, good evening. the voice Then I go. yeah e woman kakra it is in this Remember 8 minutes. but mature bibia o so the voice mama says in free if he nkomo no ye fa ye free Okay. na say free abontia na won say na ye ni abre sa issue na ya nipa binum fu say omo de omo ye mini god e o ye party no ma omo mpese ye contest omo no sa time na atwam ene uye eyi kura na say obi sore so obe contest o ebe ma na contest na so ukọ na say why wodwuma yi na say wini a so be it ulu so akotena fie yem protect obi a unim say the voice sa niema na ekoso wo party o ma we o ye panyin wo party ye nye den ye nhyede no we ye panyin wo party uza akoso ye pa akoso so many seats 2020. but like yeah akoso so many seats but still ye mpem for na say omo ya we feel say ofu say o contest say o pese o ko ba ko say ade say wo no say die nti ade nti a wo mpese obi contest wo say wo ye party ni si wo na so ana say den na e ko kan wo say so support wo support honorable king na honorable king na yam contest wo ni constituency wo no bi contest no sa ne ma na omo ye na omu ntwa so na atwam say omo ya media me pese obi abe contest me pese obi abe contest me sa de na atwam because omo ye say omu gu party no ye kwa na ye kolusu because nipa na omo say ye mpeni pasimesi obere na omo akoyi no honorable agogo mebo ni din jinjini omo so omo mpe no omo koyi no omo tutia no ebi sie ho jaman south ebi sie mo moto man DC wahun edi sane ma no omu ntwa so say edu contest ya obi a wo fair ground koyo campaign say wo constituent no fu say why adwuma no mbeto am wa fine the delegate no mo one fu say omo pe no mbeto am wa fine by me yes say party no ye wo papa fie ajapade na even class adidie beto fie a obi so obi ati wo ho kwan so contest bi ade ndi a wo mpese obi contest wo sa asem de omfanya ye de beja ndi si amamu mo de akọ ba entene party bi obi ababa bia ebe contest even president no kra no a okọ ya no ba omi akọ ye na ye di nkuku no ye sana beto the next election ye san contest no wanye no free anka nje se wa continue ye man nko na wo na masa onye anasem onye asase no mfanto ba bi na ma membra asofofo no soso wahun asorma maame na ọka sị tax yenkotwa tight na den na asọfo no di natem no ye ọmụ ya sị nne asọrọmba no binumani bre binumani ti eni nti a odi atem na nye sị ọmụ fu sị Ghana fo nyina ejimi enti no ọmbeye ne ọmụ pe biya ti a Ghana fo ade nti a mekasa sị ye wo asọrị ewo ho na sọfo timi ka cho se kwoto abama nipa simesi kwoto abama simesi na obentin wo no akwoto abana ama na uwie no na ya fa sọfo no ne ba ewo appointment ya appointing ne ba so me ya adwuma na wo no utifie o ye dada ukodwa so aye nto wade uye adwuma enyi Sunday dru a na wasan tam sika na nkakra na watetia no eso de kwoto ma no na wasan wafa na wo de akohwe sofo wakoto correction boom wo de akoto tight na sofo e de ye properties wo de ye ajapade ma ne mba wo hu
na wo say Nice. nipa kro ya sofo abeka cho say free education ye say nye sofo bako university oba do afuo ohun nti enkosi da ben na ye Ghana for no ye bedwene ya adwen beko nyema say sofo no onu nye nyame o sofo nye nyame bible si me nje shemu da se me nje wa mita oni ndim se ufuza unyulo bi ho adwemo na se wo ye papa uzu ni nyame ntam bible so ni pia nyankopon aso nane waka se Yeah. na ehu so fo won enti na ye Yeah. ye bible na ekura no na e de be ko hima mu ne udi aso fo bi no omu na enima omu do omu ko se ka se oba ti mo no be se fi nyame fie mu ko so omu so na dia na omu kan se emu ni se I don't na network and say who there. we nyame Therefore, se network be ono me de na me network na Therefore, nya kura ya me wo want me nka voice want me oh, nka go ahead. I say media. Some. Me too. yeah So. me de na wow na sofo no omo disca na hwe omo mma omo de hwe omo mma o Yes. Go ene ahead. sofo ya appoint no ba ene asofo no kwantimi nka no kore dum so ba ye omo timi nka because omo agida mu bamude omo nyina agege bribe ene omo aka omo no tum ye beto aba galamse nsem ba ye galamso ene asofo no wen anyansafo no omo wo he ye beto aba musi ge ni lesbian nsem ene omo wo he ana ne omo age bro na tum ohun na nyame betu omo nyina aka maako nyame betu omo nyina aka maako ma me phone no su nsuo na me bra Ibrahim Mahama issue no so Bank of Ghana etimi eton ye gold a reserve 18 tons ye hu ni pa omoton ma no Yeah. Ghana for hu se company we asimasi na obentini to sa gold na ya reserve no ba na yeti ya so omaton gold no na me bisa Ghana for se Yeah. gold no omoton ma hwan hu Yeah. Now NDC you know for there. omo ye lie bia ho Ghana for ye ma ya ni na nyesa ye be wie no ye be no omaton party no omaton Ghana ama omo ho na omo uruye omo atwa ho akoton gold na ama omo ho e na omo asan ba beto ama Ghana na se obi Yeah. timi ye man Yeah. in 1 week na Yeah. onya this bulk of gold then Anglo Gold no omo atun tetetete na ye wo ya na omo tu oboasu gold mines ne se scan ene so omo anya ska pa o Yeah. Yeah. ni se scan nyina wa Ghana na still ye ho kire ndi scan e fa hin na still ye san ko bobusia ana Ibrahim Mahama beto en o the gold ni bi akọ form ho You're a magician. edu ba bi Ghana for mama ye nwini nkwa akiri we should Mm. think beyond a reasonable doubt we should reason ahead be young deep and go deep because nyama bi ho mo de ye ya wo like odwene ho a won ti ase ese ehun se nkofu o mo ye krokro di jon adanko dada adwe e na Yeah. mo de ye no na se ya so obi beto gold na se otim twa no ho na wasan beto amai na say Ghana gold in there ye mfa say any gold beam because Mahama busuya ejapade say gold no aye Mahama busuya ejapade because there's no way Ghana benya some fa so bia beam na say nye optics ne ayi a omo ya enka obi beto gold na wato ne mining sector ye ti Ghana ya ye hu say oboasi gold face ne bibia ne gold mines no omo abase o ye koton ye gold amani pesimesi ye nye ni sa nti ebanse a ene de gold mines no gold ne ye ton a ye de camera si so na ye pese obi wiase nyina hu say ya ton gold ama gold board na me bi so since a gold board buy no omo buy no gold omo aton identity a gold no omo to nyina nya Ghana for ho no omo to free ade But no omo fa honestly, camera NC no the so annoying enkan part say in this, say Pacho,
the annoying part no say omo na mudi mran by say we large scale there you can sell your own outside the country. Omo am good ball law. Well, endi e ba say yan say de watwa no ho a obeto ama Setting na good board. Oh, ban say a say omo asana twa mu omo camera si omo so a omo de kire wiase nyina say ye to dana. The good board by no good do omo ato no a omo to mboka. The omo fa camera so ama yan say ni pesimi so omo ato no good ama ni pesimi. Na meka ndc fo nkwa na omo ne omo mpemfo no mbetuma to nkuku aboka ombetuma to nkuku aboka wow because omo nimdia ye de bu man no ebi ni omo ho enti no omo ndc fo nsuo kura sa omo nto a ndc fo beto nsuo na aboka pure water ombeto aboka because uti nton gold boka obetuma authority na aboka minia medemanu besia se ndc fo tim ton gold eboka ometna authority ano agigi ska aboka medase so therefore Mama Tina, good evening. Good evening, the voice now. What is it? Yes, you are doing. Who na wo so e? Nyankopɔn adom yɛ nyinaa yɛso yɛ ho yɛ de nyame ase. The Wahu voice. sɛ Where they me patcho see me say see me rubber be me vie pa me ba be join no bi. Why? No problem. Me pesa me am. the voice drop me sambra Yeah. me network no ɔho ɔmo a ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ na ɔmo wɔ Kennedy camp no sese no ɔmo hu ɔmo gyina bɛɛ sɛ ada sɛ ɔmo kɔ the base anaa sɛ ɔmo nsane mmra back to NPP enti ɔmo pɛ adeɛ bi akɔka na ɔmo de ato sɛ sɛnea ɔmo kaa sɛ obi mmɛ contest ne nti mama gyae me kɔ the base sɛ ɔmo adwene nyinaa a ɔmo pɛ sɛ ɔmo de ɛyɛ saa adeɛ no ɔmo hu sɛ ɔmo kɔ the base anaa ɔmo hu sɛ ɔmo ɔsan aba MPP biem na sɛ ɔmo gyina mfimfini so enti ɔmo pɛ nipa bi a ɔbɛkɔ akɔka ɔmo nipa no yɛ adeɛ ketewa biara na ɔmo agyina so enti ma ɔmo pɛ sɛ ɔmo de bɛhyɛ doctor no na doctor de nyɛ wei na ɔdwene ho o nyɛ wei ne ɔno ɔdwene ho ɔne da bi da nyina ɔkasa a ɔpɛ nka mu doctor ɛɛpɛ nka mu enti sɛ wo no wakɔto aba na sɛ wo the base ne nipa koro no a wodi n'akyi no ɔno nso sɛ ɔmma MPP na afi sɛ ɔne ne bɛpolo no a obiara ntumi mforce so obviously you can force a horse to the river side but you can't force it to drink the water so enti ɔmo ana ɔmo de ɔmo ho na ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ sɛnea doctor ebedi president deɛ ɛngo kɔna ɛbɛkɔ gold deɛ ɛnkɔ kɔna but nyɛ ɔmo ne ɛde doctor baayɛ o ɛyɛ nyame sɛ nyame ka kyerɛ doctor sɛ doctor bɛdi president a wopɛ nipa ntena fie na ɔmo nto nyankopɔn bɛtumi ama no aba adeɛ nea ɛyɛ wo deɛ ano ahenkyɛ nea ɔyɛ wo deɛ ano yɛmfa nhyɛ obi da biara da ɛkyɛkyɛkyɛ koraa ɛbɛba mu so nneɛma bebree neɛ Kennedy ne nkurɔfoɔ no yɛ no ɛdu baabi a ɛbra adwene ne nte aseɛ so 2024 yɛntumi ankɔ abere nyina ɛfiri saa nkurɔfoɔ wei saa nkurɔfoɔ wei na ɔmo yɛ wei nyinaa sɛ ɔmo yɛ a na ɔmo akɔhyɛ sɔfo bi akyi kɔka sei ɛgye sɛ sei wɔn koraa ne MPP mu yɛtumi atwerɛ letter ama no sɛ yɛnhia biem resign anaa firi mu da bɛnsi da ɔmo koraa po ɔmo didi atɛm dabi ɔmo koraa po ɔmo didi atɛm ɔmo koraa ɔmo yɛ nneɛma nyinaa kɔ wɔn atwerɛ letter ama ɔmo sɛ ɔmo firi MPP na kɔ wie sɛ doctor ɔno a wɔbɛdi vice president pɛn wabɛyɛ agyapadeɛ ama nipa nyinaa ni ehu sɛ maame no a ɔkaa sɛ asɔrefoɔ tais asɔfofoɔ ne bushɛfo na bɛyɛ akɔrɔ wɔsɛ ofiri sunwane ɔyɛ bono ni asɔre no happy wɔ bono a bɛyɛ sunwane sunwane methodist asɔre no happy yɛ enti sɛsɛ no maame waka awie ɔno de aka asɔfofoɔ no mopa mu nni natɛm nyame ne bɛhyɛ no mu wɔn kronkron bɛhyɛ no mu na ɔka saa asɛm no because tais no ahogye no ɛne nyinaa apa ho yɛnye mo gye yɛ nneɛma bi a ɛmfata asɔfofoɔ mo sɔre a moagye tais na mo de ɔyɛ nea mopɛ nti yɛka nɔkorɛ kyerɛ mo anaa mo odwane mo sɔre a mo nyinaa moayɛ politicians monka nɔkorɛ
nneɛma a ehia no mo keka. Yeah, the voice. Oh dear, media adwuma baso TV kɛse adwuma nhasi. Nti oh dear, media minim No sɛ problem. doctor onyankopɔn ɛde ne bɛkɔ. Ne nipa bɛyɛ bia no ɔbɛyɛ kwa. Ɔmo brɛ. Ɔmo bɛhwe ase. Ɔmo anim bɛgu ase Amen. before. Yeah. Amen. Ti medase bebree na menhyira. Yo, but that's it. Amen. Auntie Tina, thanks for coming through. Every time for